The power of Christ resurrection. And as a Christo wusoremu to me. Abusiafo yawo adumti na oche asan akọ abeto yembion. Ye de asede mu odin ene de bema twedi ampon Nyankopon sanse na pe ne pe na ama ye da so eti enkwamui. Maboafo ha sene de biara enemo ye no sakote mu nyinara ye no esua Korintofo nwuma edikan na afi Korintofo nwuma etosomienu adisua no mako enson na ene waye na atwimu no ye pese no hwe ne etoso enwotwe no so hwe atifi asem na osi Kristo wusɔre numutumi no ye twe ho abasisia. Nasi Kristo for wo Kristo Yesu no a edi bi ne besi profo a abeye agidifo no dodo na free pagan worship ene mama na chase obi ba beji e free sa owu da owu no ansana ibenya nya empro bise efifi Amande share busiafo mo amutie mo amohwen di aseda esronko enam yen agikoropa Yesu Kristo so ebema munyinara na fe ya mmakwa aba na damase susronko so kwan so se de biara ofidie eda London Ghana menda kwanfo Bible mpensempu semu na fe trosem na fe saba school adisua kwata ana se kwata munyinara ye hwe first and second Corinthians no ya adisua ne bebre sa na otwi mu no ye san ehwe adisua toso enwotwe na maboafo no ayakrado a ye di mumpensempensemu ade ebremo ansa na no moma yenkutie anwum emfree church kwafo homra sisia. Yeah.
Yeda yenuanum kwafo ase enwuma omudi adi yen adisia no animo ene na me fasa akwanya so na me de aseda soronko e de amatre ABN Ghana TV na Hope TV Ghana sadwuma ko mienu yi eye TV adwuma ko a wafa onyankopon dawuro asem dawuro nko na omobo kire adasama nyirara na enam se won hyehyɛ ne wonwuma ya se ne sitie ne ntina ankrankra na so masene na omumiamia omumfidie mu se na ebe ya nyame asem betimi atre akowiase afa na nyirara se wo hwɛ wo tie na wo mo bia pese de bo asa adwuma ko mienu yesraw hwɛ mfoni na ni ubon se wo mo number bi ego na frɛ obibejo so kakra bi a betimi no fa boa omo enam sa yeso ma onyankopɔn so ahyiraw ebebrem ende na medimani ebehwe efiase na fe abusiafo a wo menchen ase so mayi omo de akyerɛ mo yewi a edieti anu adusua no medem sonfo Bismarck Mensa ende yehoa dom me wo openi Samuel Ababio eka me ho ase same emo akwaba da se waje pene na ye no yesa adusua imi ko manima Elder Frank Aje enso ena Elder Frank Aje yemo akwaba and that's it madam say ye tonsa fra watimi aba na afe onua Penny Hayford Boache anonso ena eka no hono Hayford yemo akwaba and that's it say wonso watimi aba na me botra na eko nanimo a inua Penny so Foster Chum enso na echo no Penny Foster yemo akwaba me that's it pass the biara da ne otifi ase na oboa na fe ye de nyankopon asem ema adasama na fe eto no akra ye landing Ghana Church elder titiri ba kopa no elder Azibuche elder ye mo akwaba great that's say and ye hu animu ewo efi hase ye hu elder che ye ne elder na ye adisuan yi na ya na adwumanti nyame adwuma ya bi e de elder si kakra and ye ho adom the elder BP was into yeni asopa se yeni elder eye edusian yi ende esiutra se na mema Elder Frank emompaye emai eja konkron enenso uma ya samba ona ase se ye beje wasemu nufusu se be ye bitimi ayen na tete yen emreboni ayi wo mu yimu yesrew ma konkron insane na akasafo a ye wo fidue mu kasafa wasem ho no yenkana se de wotwedi amponyame kwase ye kano na tiefo nso ate ase se de opese wote ase fa na boy nyina ma yenkwaje awie peye wo Yesu Kristo dimunti amen mesa ma munyina akwaba se na midi kan lesson na ye ne lesson etoso enwotwe ewosa akwata mu o say the power of Christ resurrection and as a Kristo wusori emu to me for last week na ye hwe adusian bia na de paye adusian bia na ekoma minu because na Paul sees that moment what the poetry ultra odonfoni the achre kurunto for yenso na ekoma yempaye sanse Paul tre de odo eye na afi de odo enye nti se adusian na abusian for utie na se wonyanhwe akọ YouTube channel na and then your first time I will subscribe to your channel no wi na sa de wonsa anya adoma no se adwuma bia na se video bia be ye fa yensa ba screen no wonsa be kan bi wonsa ka bia na wa woso nso akwakomo obi o hwe channel no nso abehu archives no no adisia nyina ya ni nyina ebi ho no betimi atie na fe nyina ya famu aba this week no o say the power of Christ resurrection and as a Christo who sorry to me in fact now Paul had to deal with this subject and so as to because those days no so many say nipa wu a se ne sitie binum wu dada binum apro ase atete ye mframa twam ti no
obeka owu sorry asema no kwasem se na enye ahogono saa Paul sizi movement no se obekire Yesu Kristo ni wu sorry no tumi ewo na afen so krampo na ebinim gidi se wo gidi se onipa wu a untimi sorry there's no way ubetimi a sorry because no ma wu nipa no ma wu mpempem so omo sorry Paul babe teach sa subject of Yesu Kristo ni wu sorry na afen tumi a ewo ema Korinto eno aye nso ende comment ye be hwe afutu apol de be ma omo efa saa adusua mu nenso ye hu ade betimi asua edi afrimo enti ye nhwe yen ka abosam no 1 Corinthians chapter 15 14 to 17 no ye nhwe asema ye wo ho no enti radiasem ose na se wanyane Kristo a na se wanyane Kristo a na ya senka eyekwa na mugidie nso ehunu na obehu yense Nyankopon ho adanse krumfo efise yidi Onyankopon adanse yese onyane Kristo a onyane Kristo a se awufuo inyane a anka wanyane no na se awufuo nyane a inyane a na wanyane Kristo nso na se wanyane Kristo a na mugidie wanyane Kristo a na mugidie ehu na mudaso wo mobonimu amen. Amen. Yes, we in response to Paul na or Korinto na omugidie yo montanta said there is no resurrection. Na Paul epese or the same way at the church mu say am pass say Yesu Kristo wu ye na wan sorry dia and then nanka menu mienu yeti akrampo mfaso bia eni so say ye koyanim no ebeba mu na afi mpenifo aboa a churches ne Paul pese o kiremfoni o pese utwa ankasa ema yeti adusua na say ye to aso a ne dikan no wo say proclaiming the resurrection of Christ say we bo Kristo wu sorry no ho edewuro no. Well, 1 Corinthians chapter 15 no yenhwe 1 to 4 yebehwe Luke 24 44 to 47 and na fi yahwe Romans chapter 1 1 to 4 na fi yahwe saa yitu osem yi ede bempa na ye asesesem similarities ana se de ne benya ye common ewo mu nyina mu na fi mama edabotwe abamu hase 1 Corinthians chapter 15 1 to 4 anuanom afi me kamo asempa me kamo na moje yenso na mugina munso na fe wonam so ejemo nkwan eno se moso muden senia meka mo asempa no a sorry se moso muden senia meka asempa no a ena ene no anye sadia na moje dikwa na nsemo a edikan a menso minyane a mede me hye monsa ne se yen boni nti Kristo wi senya atwere nsem no eka no amen that's it yen hwe Luke 24 44 to 47 nanso okay kan say na o se won say ye ne me nsem a menem wo ho no me ka me kire mo no say itwa say de watwere Mose emra eni adifo ne enwoma mu ewo me ho no nyina eba mu eno na obue wadwi mu ema wote atwrensem no ase na wo se won se watwre se Kristo no be hunu amane na da etoso miensa no wasori afri awufuo mu na wafa idin so akoka adwensachra ene bonifache amansan nyina mu na obefri ase ewo Jerusalem amen share Romans 1 1 to 4 so Romans 1 1 to 4 Paul Yesu Kristo akoa a ofre no se omeye osomafo na wayi no esi ho ama Onyankopon asempa a onam na difo so ehye ho bo esie atwere ensem kronkron mu wo ne ba a honhom fem owo no David asini no eho na odi tumi ayi no akire se Nyankopon ba ahote honhom fem awufo sɔre mu
ɔne Yesu Kristo yɛn Awurade. Amen. Amen. Great. Ada yɛnhwɛ yi to asɛm ahodo a yɛkan ɛfa sɛ yɛrebɔ Yesu Kristo wusɔre ho ɛdawuro no. Ɛho asɛm ɛte sɛn. Yo, when you're best back, that's libre. Okay, I can come to me, I can you know. I dear back up and I demoting money. That's right. And he said, Paul, Ebo, Asampan who they were. Asampan who they were born, no, I shall say. Asampano ye in summer what for yes kiss home. Say yes kiss, when you made the noya jidie, I'm a real singing now. Say on fan so, imagine me as in uncle in free a bonimo. It is obedient free, yes, obedient free, yes, free, yes, in a bonimo. I dare back upon the whole mind, and he say, or the nunca be chasso. Now, so the nunca chasso, a dear beauty bessie. And that's so bad no, I will kiss so, now bravo better than see, Gio Bajas, and it has so bad a witchery. And no need who so dear, and once more, you see. A sound said, as I'm paka or backering in an say, Nipa ni yes kiss to me. So Yanko Pond the Nama, say yes in our jinqua. Now say Nipa yes kiss to this or name yes a jinqua. I da say better than see a chain yes kiss to Nemayan and I say be woo. Oh yes kiss to mu. Now say a kiss of forward kiss yes more, a dear be bessie. It's not just yes kiss to Nankasa yet and fatum at the Mayan. And he said, now section of that son, we are seeing. Oh, we no, we next didn't happen yet. Or say, a backward summer, or try to home and say, yes, kiss only a day, or sorry for you. Now, no, and a kiss of one in any that's all. And the kiss so mono. A dear back and a she and day. Say, I said, better saying, you know, your prep boy, you know, or kiss mono. See a woo, a woo, when it does so. Send a crown to Asafono, urgent say, Woman, a gentleman with the dada. Woman, not from with the dada. A DNA, woman, oh, sorry, but yes, kiss obey and Fatuma. Say, Obia or Jimmy Dino, so umpa bedding, but such chance view. The none is a swat or my kiss of four say, ye kiss a braba yebo, a such a painting quiet name. See, would that kiss a said in Asia? You when it does so say. Say yes, kiss sorry for a full moon. And no she and say, yes, so you ever sorry a full moon. Say kiss appear Nimoson at Yasia, trying to see a beshia in Nimoso. Now say, who kiss of Musoa? Kiss so sorry any chair and say, yes, you been your cheffer, and when you sorry anymore. Amen. Amen. That's it. Pastor Elder. What be ya dream? Was or quine a so known a Christopher young Anida so and known a Christo ni bian so ubi wanwa or catch we uncle say yes Christo we now or sorry sunset and no young Anida so young share subject nankasa was also the risen Christ our only hope. Christo was sorry young Anida so cropeno. You're interested in 1 Corinthians chapter 15 verse 12 to 19. You're interested at Senior Paul Tro, Sansemi be Elhono. You're interested 1 Corinthians chapter 15, come from 12 to 19. Yeah. See, as I can't no Christo home say when Yaneno Efre Fumua. I didn't know binum ekase. I will force or any ho. Na say I will force or any wa. Not when Yane Christo so. Na se wanyane Kristo a na se wanyane Kristo a na ya senka yokwa na mo gidie nso eyehunu na obehu yen se Nyankopɔn ho adansim kumfo efi se yidi Nyankopɔn adanse se onyane Kristo a se awufo enyane a anka wanyane no na se awufuo inyane a na wanyane Kristo nso na se wanyane Kristo a na mogidie yehunu na modaso wo moboni mu eno de enso na won a wadeda Kristo mu no ayira se nkwan yi mu nkoa na yewo Kristo mu anidaso a ene na ye ne nipa nyina mu mobrofo amen. For the show Senior Paul esi ekeka nsem ni si ani
Okay, yɛhwɛ Yesu wusɔre ɛne anidaso a ɛde ɛba ma Kristofo. Na yɛhwɛ akenkan asɛm a me nua no ɛkan ɛma yɛn no a ɛda na di pefee ɛma yɛhu sɛ Yesu ne wuo no ɛde anidaso bi ɛba ɛma agyidifo. Deɛ nti na Paul ɛne Korinto asafo no ɛyɛ saa nkyerɛkyerɛ. On sɛ Korinto yɛhwɛ adesua asua twam bia na kyerɛ sɛ kuro no na yɛ abosonsom kuro. Enti nkrɔfo a abɛyɛ agyidifo no dodoɔ na free pagan worship ɛna wɔn aba. Wɔn mu no gyidi wɔn de aba ne sɛ wɔn wɔ body soul dualism sɛ nipadua no ɛne ɔkra no ɛyɛ baako. Enti sɛ nipa nya wu a ɔkra no free mu ɛkɔ baabi efiri baeɛ. Enti there's no way so ɔkra no bɛsan aba back ama wusɔre bia hɔ no mbiew. Enti na wɔn ngye wusɔre bia ɛnyɛ dɛbɛn ɛni. Enti na Paul start I can some no Korinto form medical tie dunum chichemu dumienu ekopem edunkron no started from dumienu na Paul say what how can some of you say that there is no such thing as the resurrection of the dead ebeye den ena mumu bi betimi akase owusɔre bia ni ho fi say Paul o start asafo ne dey a wa mo nkyerɛkyerɛ about owusɔre na wokenkan Korinto form ite dunum chemunum ekopem enwotwe na Paul ema wo mu evidence enkrofo bebro no ye eyewitness a wo hu say Jesus Christ wu ye no aye debe wa sorry enti enim say Mary Magdalene ye kan John chapter 20 a wo mu koto say Jesus aye debe wo mu ko na ne so na Jesus mu na nya debe eni honom sa na Mary a ono so James mother ono so no ka ema na ekoye no Salome enso so eka ho a nyina atwere se ma ye ho quotations ahodo Joanna enso so eka ho afa enso so ye hu Peter ene John a wo mu nyina hu ye in fact adesua bi asua me na twemi true disciples bi anu mu nam kwan so eko Emmaus no omu nso no omu di Yesu omu di nkomo ma Yesu beyi ne ho adi ye deben e kire wo enti ebra asuafo no edu no ehia e wo Jerusalem no ebra na Judas Iscariot you free mu kodada Thomas nso no nka ho Yesu beda ne ho adi e kire wo mu e ma Thomas baaye omu ba amane no Thomas won de Jesu de nani ahu de ne nsa so Yesu mu ahu say Yesu nie ampani ampa another time so Yesu san be yi ne ho adi ana Thomas nso ye de be account into there are so many instances na ye wo eyewitnesses a omu hu say Yesu na wo ye no indeed wa ye de be wa sorry into Paul say moka say owusɔre ni hɔ no mu a na kyerɛ sɛ mo ho onwanwa ɔho enye idea e wɔ sɛ okristo ni etimi kra ye de be eba wa adwem fi sɛ enye no kresa na bio ebesen bu abembem wani da so na be de be ebe free honom na Paul start here na o ka say Yesu wu ye so wusɔre ni hɔ de a na say Yesu wu ye no ansɔre say Yesu wu ye no ansɔre nso de a na say ye preaching no is empty ya asem kan e ye hunu na mo Korinto asafo mo gidie nso ye de be e ye hunu emfaso bia enni so na osan to aso say we are false witnesses na say akoye say ye adanse krumufo adanse na ye die no e ya atro na ye de ben ye di e de kire mo na mo gidie nso so enni enyina so bia na afi di twato kra ne say na chese wo mo awuo no wo mo awu onya de omu be sorry bio ona say ye boniface nso nye de ben enni ho fi say Yesu ba so obewu na wagi enipa e bone wode nipa bone ya kyeye boniface no ode kyeye ne kire say Yesu ba bio a ebenya nkwanje nti say de o se ma be wu age won wan sorry bio dia na se mu wu a eno ano no nti na adesua no to ase se senkenkwa na enku amu ena agidifo ye ni da so wo de a ene enke ani wiase mu moborofo se ye tu kwan ba abrochiri ebi mo ba yo focus nyina agina sika so aduru homeda ya banya mefie ya besom no ye nuanum bi onso mko asol kwasia de duru kwasia da o mo sacrifice o mo nyuma nyina bi anko betimi akwaje double wode akosom nyame na se wogu na asade a ene nyame som na chese mfaso bi anya de be eni so enti na Paul with this teaching no na nani abre pa wo ka ehon asem enti se koba se Yesu wu ye na wan sorry na chese mfaso bi ani so kra se ye Kristofo enti agidi fo wo se enya nyame mu gidie Korinto asafo no mu wa chinyi je efa owu sorry ehon ye no nti na Paul tackle this issue na ochechire mu eye and yenso so aye agidifo no e wo say yenya ni da so sese na etie bia no Yesu Kristo obesa babiem na esanse owu ye no asori nti obi sese kwatre kwaso obi fra wontoma
ɛyɛ atie ne din nti deɛ wawu asɔre yɛ se sɛ akwasi bu akye mewu no mɛsan asɔre a na ɛyɛ anigye sɛm ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ bɛn menyɛ no mu gyidie sɛdeɛ tie biara no mewu a mɛsan asɔre adeɛ baako a adesua no kan a ɛho hia nso no sɛ bi mu susu sɛ nipa wu a ɛno ano na ne body no kɔ soro ne deɛ ka ho sɛ wowu na yɛ teneneni na sɛ wo soul no ɛkɔ soro na ɛkɔtena heaven dia na sɛ there is no need sɛ Yesu kura ɔbɛsan yɛ dɛbɛ aba biem nti obi awu a wada anti sɛ Yesu bɛba no sɛdeɛ Tesalonikafoɔ nwoma no kan wɔ sɛ Awurade na ade osebɔ ɛna ɔbɔfo panyin di Nyankopɔn totoro bɛnto firi soro bɛsane na Kristo mu awufoɔ bɛyɛ dɛbɛ ɛbɛsɔre ka ne sɛ Kristo mu awufoɔ na sɔre dia na sɛ saa quotation we hu hia nti obi a ɔwu na wu yɛni da so ne sɛ Yesu wu yɛ no asɔre nti ɛnso sɛdeɛ tie bia no da bi yɛbɛsɔre ne yɛbɛnya nkwagye ama yɛkra amen amen me da se pa opening here for sene angle now the afa no wa bi adwene mu onyankopɔn enhyira pa wa ya de pa ye nto aso na afi ye nto aso no kwasem se Yesu Kristo wuye na wansori anka there is no point say Christianity krompo ho mfa ye tete ye nke hu nimfa so ye need aso ba ko pe and say Yesu Kristo wuye no osori ye nto aso say Christ the first fruits ntino yebeko answer na no meba sameso but yebe kinkan sembi e 1 Corinthians chapter 15 verse 20 no ntimema Foster wakan 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23 no enti Foster say why krado a kan 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23 no na yenhwe say okase Jesus is the first fruits yan twese ne Paul editoto na afi ansa na mama same abamu ewa hase enti Awurade asem na so afi de wonyane Kristo free awufo mu aye won a wadeda no mu aduaba edikan na se de enam onipa so na owu bae no senso awufo sɔre enam onipa so ebae ne no na senia wonyina Adam mu no senso wonyina benya nkwa Kristo emu ene no na obia wo ne dibire Kristo ne aduaba edikan ansa na won a we Kristo dia ne ba mu no edi ho amen yeah same yen show sene Paul de Christ editoto Adam no na de no pese ntiase be no pese nya no ha se hwe adusua no endidi so no a yede aba bedru aha no a said ye elder edin kadi ma ye ne say proclaiming the resurrection of Christ na ye nua Hayford nso ame ye hu say the risen Christ our only hope ana ye ba beto say our only hope dia ye den na be our only hope every say asasi so ani ye tisu yi no ebesi samre no na enipa bebre na aba eko bebre nso na aba o mawu ya te se wo mu awuo nanso obiara entimi ensore da ana Adam a onyankopɔn ɛbɔɔ no kane no enso bae ɔno nso ewu ekoi na ɔno no ebeka ne sɛ bɛyɛ disappointment because na nyankopɔn ehwehwɛ sɛ obedi so no wantimi ani so fi sɛ obunsam ɛbɛfa akwa bi so ɛdaadaa no enti na etwa sɛ obi ba bɛgye ye efiri sa owuo da owuo no mu ana nyankopɔn soma ne dɔba Yesu Kristo ma ne bae na ade wanwan ne sɛ nyankopɔn enam ne dɔba Yesu Kristo so abra oba ebewu ye no ono ne the first person a bɛka sɛ otimi ewu ye a osa esɔre ye enti ya Kristofo ne agidifo nyinaa ebenya mu aruhyem sɛ ne yedi na chi no awu ne so wasɔre dia a ono na abɛyɛ stone amaye enti no sɛ mimidi nia medi na chi no aye example ama me dia ene me de me ho to no so a na kyese mini hu kwase mihim anase anye ne huhum bia eba ebehye me mu efise omo di ka nyina no bia ne ho a otimi ewu ya osore ye enti ne adusua no me yete asese ba sa no na Christ aba beye awufuo mu nyina abakan efise ono ne the first person wawu ne wasore ye na esa mamenu mienu nkranhye se sa na tie dia ene ania me de me ho ato no so na set example dia ene ye me de me ho to no so na wa hye me bo se obiara ode ne ho beto me so ni kuremu ni gidie mu no se owu ewo me mu enko ade a ene ye ono so daachi bia no se Nyankopɔn enyane
ne mma no a ɔnam so ɔmo de ɔmo ho ɛto no so nti no ɔmo nso ebenya akwanya ɛwɔ ne wusɔreɛ no mu nti no adɔfo no ebia na me ne wo kasa yɛn nuanom ne adɔfoɔ no bebrebe a ɔmo afifiri mu kɔ no sɛdeɛ ɛyɛ adwenkyeaeɛ ɛma korontofoɔ no na wɔn ntumi nto wɔn ho ase sɛ nipa wu a no wawu anaa anaasɛ ɔkɔ kɔtena baabi anaa nanso yesu kristo deɛ owu yɛ a ɔsɔre yɛ no nti sɛ wo nua bi wɔ hɔ obusuani bi wɔ hɔ na owu tɔ yesu kristo n'ase nko ara deɛ a the resurrection day no nyankopɔn ɛnyane ne mu awufoɔ no a awufoɔ edi kan na adɔfo no mɛma wo yam hyehyew mɛma wo ho mpo yɛnya ne mu gyidie sɛ yesu wu sɔre yɛ a saa wo nua no ɔdɔfoɔ no ɔno nso ɛbɛsɔre efisɛ kristo wui na ɔsɔre enti no ɔse ɛnɛmmerɛ mu no aba bɛyɛ sɛ asubɔ ne adeɛ a aba abɛhyɛ anan mu ama yɛn sɛ yɛbɔ me ne wo mmienu asu hyɛ yesu kristo mu a na kyɛ sɛ te sɛ me ne yɛsie me ne wo bɔne no ɛwɔ saa nsuo no mu nam sɛ kristo ɛsɔre yɛ ne nti no daakye bia no mfonsoɔ ne mmarato bi a meyɛyɛ sɛ metumi kɔmfɛɛse nko a na anhyɛ me ho ankɔsi awieɛ deɛ a sɛ yesu kristo ɛwu sɔre yɛ a me ne mmienu nso yɛbɛtumi anya saa akwanya ani bi enti no akenka asɛm no a wɔde maayɛ a yɛn nua no ɛkae ne dɛdɛɛdɛ no mpɛ sɛ me saa ɛti mu bio na wonya ɛho nteaseɛ kakra ɛwɔ mu wɔse a ɛyɛ 1 Corinthians 15 verse 20 to 23 no ɔse nanso afei deɛ wɔanya ne kristo afiri awufoɔ mu ayɛ wɔn a wɔadeda no mu aduaba a ɛdi kan na sɛdeɛ ɛnam onipa so na owuo baayɛ no onipa bɛɛ so ɛnam adam ɛso ɛma owuo ɛbae sɛ nso awufoɔ sɔre nam onipa so baayɛ no nso saa awufoɔ no nso nam hwan nso na ɛbae yesu kristo a ɔno nso awu a ɔsɔre yɛ nti ɛbɛyɛ nsanaeɛ ada hɔ ama mene mmienu nti no 22 ne se na sɛdeɛ wɔn nyinaa wu adam mu no sɛ nso wɔn nyinaa bɛnya nkwa kristo mu ne no na obiara wɔ ne diberɛ kristo ne aduaba a ɛdi kan ansa na wɔn a wɔyɛ kristo dia ne ba mu no adi hɔ ne yɛse ne sɛe nti adɔfo nom sɛ wo nua bi ɛwɔ hɔ ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a kyerɛkyerɛ no na ɔnya nteaseɛ wɔ nyame mu sɛ ɔbɛnya nteaseɛ wɔ nyame mu no ɛne hia na owuo biara ɛwɔ hɔ biara no ɛyɛ deɛ ne ara a dako ebia yɛn nyinaa bɛkɔ akɔtoto nanso ɔnya nyame mu nteaseɛ ɛnya nyame mu gyidi a sɛdeɛ kristo asɛte example no ɔno nso bɛforo up nyame nhyira n'adom nti amen Paul nwere ọhwẹ ohwẹ 1 Corinthians 15 5 to 8 hɔ Paul ma danseɛ ɛkyerɛ wɔnom a ɔmo hu Yesu Kristo wu sɔreɛ no ɛti na Paul pɛ sɛ ɔkyerɛ Korinto asafo no sɛ mo adansefo nipa ya mebɔ mo nyɛ mo nyinaa wɔ hɔ so ho ɛni sɛ mo doubt sɛ mo doubt a why don't you go and ask them sɛ mo hu sɛ Yesu yɛ sɛ ɔsɔre yampa so ho ɛti adi sɛ ne pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wusɔre yɛ ka ama kristofo no ɛnyɛ anhuru kwa ɛyɛ fapema yɛ gyina so ɔka sɛ Yesu Kristo wi no asɔre enti yɛ gyidie ɛnyɛ hunu yɛ brɛ ɛnyɛ kwa sɛ yɛ gyina Kristo mu yɛde ho to no so yi ne yɛsom ne yi a sɛdeɛ tie bia no wusɔre ho yɛ den ɛwɔ mfaso de man awie brɛ mu no nipa doubt bebree nipa fi sɛ Kristo som ɛho ni mfaso but Paul ahye yɛn den ɛwɔ hwɛsɛ mu sɛ onya dansefo ma ɛwɔ tina sɛ Kristo wusɔre no enti yɛde ho to so a sɛbe a ɛnyɛ brego ne yɛ brego ne mo ni da so bi hɔ sɛ daakye bia no sɛ yɛte ase o sɛ ɛwu Kristo bɛpie na ne onyam ma yɛnyɛ saa wusɔre mu kyɛfa ɛdase yo medase nyankopɔn ɛnhyira wo sɛ watumi agye saa nkyɛkyerɛ mu no nso ɛde aba afei yɛnhwɛ ɔse the resurrected body anaasɛ nipadua a asɔreɛ no bio no yɛnhwɛ sɛnea Paul ɛkan no nso ho asɛm wɔ 1 Corinthians chapter 15 no 35 to 41 say why you crowd started from 35 no to 41 na ebia wo beka se obesisan anyane awufuo na nipadua ben na ode beba okwasea nya wudua no inyankwa gise ewu ansa na nya wudua no enya dua ebeba kwa ebia ayuo ana de
ɛkeka ho no bi na onyankopɔn ɛma no dua ko a ɔpɛ na ɔma aba bia ɛnoa ne dua ɛnam nyinaa nyɛ pɛ ɛsono nipa nam ɛsono ntɔteboa nam ɛsono nnomaa nam na ɛsono mpataa deɛ up to 41 afei ɔsoro nipadua ahodoɔ ɛwɔ hɔ na fam nipadua ahodoɔ ɛwɔ hɔ ɛsono ɔsoro deɛ no animonyam na ɛsono fam deɛ nso owia animonyam nko ɔsrane animonyam nko nsoroma animonyam nko na afei ɛsono nsoroma maako animonyam. Amen. Yes, I like analogy Paul again was in terms of questioner or bisa say obibe dwene say nipa we know obey den crampo now wow sorry elder but she answer what the mad that particular question you know yenchra says na na saying no pese ti ase yo Bismarck ani no matifu nyina anya hwefo owo ni owu sorry ho asam de eye asam kese pa so hwe yenuanum kura enyinie kura de a na je se no de west e kase uwa na asa nti didi nanom na uwa na asa yen ya ye agidefo yi no sa adwenche no still na ebi we mu enti na Paul address Korinto asafo no na megidi se kenne Paul yen pen so a kasanse mbisa ya nso no ko be address because yen ye agidefo yi na ekura no ye wo adwentanta ewo ewuo ene wusɔre ɛho na anigisam no sɛ Paul ene tresam a ekuta ye nyina so yi no ɛhyɛ ye nkran sɛ yen a yagidie na yawu dada ene yen a empo wuo da ye nimu yi no yen ka adamna mu enye ye last resort eye dan a Kristo ebenya ne yen no amma yen honam foforo eninti sɛde etie bia yagidi ɛwɔ Kristo mu no yɛma saa gidie no ase entim esan sɛ ebre bi ba Yesu ebenya ne yen no amma yen honam foforo na ɛno no de atrapoye miensa bi ɛyɛ mfato ho ma yen sɛ bɛyɛ a yɛbɛte owusɔre na se eyie pa enti de di kan no ɔde aduaba ɛyɛ mfato ho ma yen ye nkurase ne ye nkuro nketewa mu no edua bura ye hu sɛ de aburo no ansa na ebenyin anase ebetimi afifi no gye de wo de ahyɛ fam no ɛpro ansa na foforo afefe na enyini so ba enyini yɛ from kama na epie nso a enye de wo de hyɛ fam na eba enyini bɛyɛ emoho na eburo no ebɛyɛ kama nti saa na ɔde yenya yewuwo na yewa damna mu ne yɛtwɛn Kristo mayɛ no nso ɛtoto ho sɛ yedua ade a na sɛ ade no pro na efifi foforo yɛ mu a saa na yɛn nso yewu a yɛ nipadua na ɛbɛpro na nso Kristo pie a obenya ne yɛn ayɛ yɛn foforo yɛbɛsɔre foforo yɛ mu ɛwɔ nipadua foforo mu ɔsan ɛde ɛmoa ɛne nipadeɛ nso ɛyɛ mfato ho ma yɛn sɛ yasase yi so yi no sɛ de Kristo ana nyame abɔ yɛn no ɛmoa ɛne nipa ɛne abɔdeɛ aka biara no sɛ de wɔtie biara no wɔtimi ɛtena baabi a wɔwɔ no ɛma ne yɛyie nipa ɛwɔ sɛ de nyame abɔ yɛn ma yɛtimi tena asase yi so sɛ ɔfa ɛmoa ne ahodoɔ ɛmoa ɛwɔ nsuo mu menyine sɛ nipa ɛbɛtimi atena nsuo mu ama na yɛyie nti ensonsonie da ɛmoa ɛwɔ nsuo mu ne nipa ɛwɔ asase so empo ɛmoa ɛwɔ asase so ɛne moa ɛwɔ nsuo mu nanso adesua no ana Paul hyɛ yɛn nkran sɛ Yesu ba sɛ de Yesu tie biara no ɔbɛma yɛn nipadua a yɛbɛtimi de atena soro ama na yɛyie ɛne nti ɛmfa ho ne baabi a ne ɛwɔ biara sɛ yɛte asase so sɛ ɛwɔ nsuo mu sɛ ɛwɔ hion
yesu ɛba no ɔbɛfa yɛn foforɔ mu kɔ soro a ɔbɛma yɛn nipadua foforɔ a yɛbɛtumi de atena soro ama na yɛyie ɔsan de ewiem abɔdeɛ nsoroma owia ne deɛ keka ho ɛde toto asase ho nneɛma sɛ wohwɛ saa nneɛma mmienu a nsosoro atwa ka dantam ɛsan sɛ wohwɛ soro nneɛma a ɛfɛ yie paa wode toto sɛbesɛbe nneɛma a wɔ asase ho a ɛnyɛ tipɛn koraa no nanso Paul ɛsan ɛhyɛ mu kena sɛ ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛteɛ ne baabi ɛwɔ biara no nyame ma yɛakwanya ɛma yɛtumi kɔ soro hɔ a yɛyɛ foforɔ koraa ɛwɔ hɔ ɛno nti ɔwie n'afotuo koraa no ɔde Tesalonikafoɔ nwoma a ɛdi kan ti 9 nkyɛmu du mmiɛnsa ɛde kɔsi du nwɔtwe no ɔde hyɛ yɛn kuran sɛ bɛyɛ a yɛgyidi a ɛwɔ wɔ wusɔreɛ mu no yɛbɛtumi awie pɛyɛ na yɛnya adwen kyaeɛ biara nti sɛ akenkanfoɔ no biara ayɛ krado a megyedi sɛ ɔbɛkan ama 4 verse 13 to 18 na yɛnhwɛ na anuanom wɔn a wɔwuo no ho deɛ yɛmpɛ sɛ yɛsi mo so na mɔwerɛ anho sɛ wɔn a aka wɔnyɛ ndasoɔ no na sɛ yɛgye di sɛ yesu wui na wasɔre bio a saa nso na Onyankopɔn de wɔn a wɔwuo no nam Yesu so ɛbɛka ne ho aba na yɛ deɛ yɛnam Awurade asɛm mu na yɛka kyerɛ mo sɛ yɛn a yɛtete aseɛ na yɛka akɔsi Awurade ɛba mu no insan wɔn a wɔwuo no ho ɛfiri sɛ Awurade na de osebɔ ɔbɔfani ne Nyankopɔn totorobɛnto firi soro bɛsane na Kristo mu awufuo bɛsɔre kane ansa na baba bɛfa yɛn a yɛtete ase na yɛaka yi ne wɔn nyinaa amunukun mu sɛ yɛnkɔhyia Awurade ewiem saa na yɛne Awurade bɛtena daa amen enti agyidifoɔ saa kenkan sɛ meda bi a mɛkan biara no maadwen kɔ mewɔ faase baako bi wɔ hɔ na ne gye makani mmirenkyi anwumwe hu paa especially verse we ada Yesu ɛbɛbɔ na bɛn anya ne awufoɔ nyinaa na bembe de Frank ɛno nti ɛda ɔyɛ a na mehyia me wɔ fa Frank so ahu ɛno nti Yesu ba a yɛ nipadua ɔbɛsesa no nanso ɛno gye sɛm ɛwɔ mu ne sɛ mehu Hayford a mehu sɛ Hayford ni mehu sɛ sɛbe Hayford ada ne aboa bi anaasɛ Hayford yɛ dua bi anaasɛ yi emom no yɛ nipa su a ɛyɛ honam mu deɛ ɛporɔ no ɔde deɛ ɛmporɔ no ɛbɛhyɛ anan mu na ɛbɛma yɛ ne Kristo akɔtena daa afebɔɔ ɛno nti na ɔde Adam ɛwɔdi kan sɛdeɛ yɛnua same ɛyɛ mfato maa no Adam ɔdi kan ɛne Adam ɔtɔ so mmienu ɔtwa to ne Kristo ɛyɛ mfato ho ɛde ama yɛn sɛ Adam ɔdi kan ne bae bɔne nti ɔwuiɛ still a ɔda so da Adam na mu nanso Adam ɔtɔ so mmienu ɔno Yesu Kristo no ɔbaa nipa te bia mu sɛdeɛ ehu na ɔba bɛwuiɛ na wasɔre a ɛnɛ no ɔda so te hɔ a ɔdi ma mmienu mmienu Yesu bae no na Lazarus ɔbɛnyane no nanso Lazarus awu but Yesu Kristo ewuiɛ no ɔsɔreɛ no ɔda so te ase ɛno nti wei yɛ anigye ne nkranhyɛsɛm a ɛde ma yɛn sɛ yɛgyidi a yɛwɔ wɔ wusɔreɛ mu biara no ɛyɛ no korɛ na ɛbɛba mu nso ampa nti sɛ yɛde aduaba hyɛ fam na ɛtumi fifi na yɛ foforɔ deɛ a ɛne yɛn nso sɛ yɛwu a yɛbɛsɔre foforɔ yɛ mu ɛne Kristo ba akɔtena daa amen ɛda wayɛ adeɛ paa wakyerɛ adesua wei paa ma yɛ convinced about this analysis ne analogies there wɔde ayɛ no pa yɛwu na yɛsɔre a proyɛ no ne ni hɔ bi ɔba bɛhu sɛ samini bɛhu sɛ wese ni bɛhu sɛ wese meda ase pa sɛ wayɛ de sa yɛnsɔre so na ɛyɛmfa wei mfa so sɛ final victory over death anaasɛ owuo so nkonimdi a ɛtwa toɔ no yɛnhwɛ sɛneɛ no nso ɔka ho asɛm 1 Corinthians chapter 15 kan 50 no na huri kan 54 to 57 anuanom mama yɛnti Onyankopɔn asɛm anuanom deɛ mereka ne sɛ honam ne mogya ntumi nya Nyankopɔn ahennie na deɛ ɛporɔ no nso ntumi nye deɛ ɛmporɔ afei verse 54 no ɛrekɔ no na sɛdeɛ ɛporɔ yi nya hyɛ deɛ ɛmporɔ no
na deɛ ewuo yi nya hyɛ deɛ enwuo no a ɛno na asɛm a watwerɛ no bɛba mu. Wamene owuo nkunim mu. O owuo, wo nkunimdie wɔ he? Owuo, wo nwowɔe wɔ he? Owuo, wo nwowɔe ne bɔne, na bɔne tumi ne mmara. Aseda nka Onyankopɔn a ɔnam yɛn Awurade Yesu Kristo so di nkunim ama yɛn. Amen. Amen. Foster, Yeah. they're interested in this particular subject. Not a one to say. Yeah, I'm saying me that's pa me to the Frank the But you see, you know. we sorry nipadia asori bio no. Sir. So nti na say fresh. Nti odi aduaba no eye mfato ho. Sir. Say before say obedua aduaba no na fifi no is a pro. Okay. Nti Paul okay I can say na Paul no Paul de etoto nipadua honam ne muja. Yes. E de toto proye. Pray. Yes. Yes. Ana ode ahenie no so etoto ne empro. Sir. So nti ansana ibenya ne empro no. Gise efifi na Aso. sorry gise pro na fifi aswaba. Sir. Okay. Nti started free Adam. Nyankopon bo Adam fresh. Yes. Ana bone ebese freshness no. That's right. So, nti naturally no corruptible being. Beings. Ana yentimi ensesa. Nti Yesu Kristo ana obaye. Obaye with incorruptible no be corruptible. Yes. Ana say wabewu. So the Christian can say final victory over death. Over there. Yeah. Nti wabewu ana wa sorry. Nti in this case no tene na owumuniti no owu no and I say corruptible nature no entimi no because of it's say Adam ye born no say onye corrupt. Yes. So what I say ana born be say no in this case no wentimi ane ne ho Yes. ana Yesu Kristo abeji sa to me no amaye ana wa sorry. Yeah. Fine into sorry ye no ye be hu say esuafo na ehia no ose mfa ho nkame me ko kire meja nti saa sinful nature na ekuta yen no ana ma Yesu Kristo wentimi antache Yesu Kristo ata say ha nti Yesu Kristo nya ne ye no wawu wapro ana wa sorry nti okuta fresh body enna Paul e de ka wa nti honam ne moja a ekuta yen e proye na ahenie no ye proye eniho afei ne yesie no no on kuta proye nti was asisi na ibesie meaning boni ekuta yen na onwo a ebeye training se Yesu Kristo ba ya obeye training a otimi sorry yen no saa honam ni bi ana won a adeda ewu ewo Yesu dimu no ombe sorry ewo fufuru yem se Yesu Kristo sorry fufuru yem no saa na wo nyina be sorry fufuru yem afei or the prayer no etoto bone say the kanka no bone ana nipa ahwase nyina Yesu abonefo okay endinti no nyina obi biara obedi Yesu achi na obeyi de Yakopon pe no ono so be sorry fufuriyem na da ba kese ni bebom no na Yesu Kristo beba na abofo di nachi na obet onwa ewuo no ewuo ni dimu no ombe sorry fufuri se de aduaba edua fifiri fufuro no sa na won so ewu no ebe sorry fufurum omo mfa the sinful way emma and sorry nemo ombe sorry with fresh immortal being a body and omde akosia Yesu Kristo na won wa ewu boni mu de pray mu ana den ombewu enti adofo no sa na Paul eba kire say or say only when our sinful nature is removed and we go through the experience of glorification. With the proclamation, death is swallowed up in victory. That's right. Amen. Amen. Enti bone a ewe mu say free emu a eno and I say free emu a eno ni benya sa foforo ye no na owo so tumi no etimi nya enda say the Yesu Kristo owo so tumi na nya no
na bɔne ne wɔ mu dia na owu so tumi no de eguso yɛn so na eguso da saa proye no na proye no so yɛntimi ade apro asɛ no ntimi fifi bio na de apro na enya honam foforo no ene timi fifi na kwaya so abapa nyame mmoa yɛn ɛwɔ nsada amen amen no matter when a believer died, even thousands of years ago, in a moment, in the twinkling of an eye, they will be made alive. Amen. It doesn't matter how long my grandma, my grandpa, when we are now being soon, or see a Benny Boma, or Munina Bessore Preco Penebet is a near Bibia cry in Sida, and Israel. Etina assembly attack na say adwenche bia was a uwu krade a kwantimenye. I think that this lesson I was say ye diffuse analogy no. Isan say Yesu aba biwu asori. Enti uwu na kwantimi Yesu aba be diffuse sa you know. Enti was a Christo for you, say, did not just answer me, say, you won't qua so far as you were Christo, no, who won't use to me. You will cry now, a best sorry, you are right, amen. But me for say, you cannot in a sinful was I war boning and a man I can say. But you can right. But me want to say, it's a say, yeah, boning for intino. As so far as I war boning with you be. Because he nkwan entimi enye but he wu na wo nkwa sare wo Yesu mu a ana san nkwa no eden de o kan no eden with my home say what mamite that final na yen sorry so I'm say this is so interesting wo hwa ewiase famo a enwuma ye so for wo ho ena wo beja hwan wo de dom beko ena wo de kan diom yes sansem ye ka but na this ye kire nse owo ni fanase tie de kisofo dia ye wa hotoso sase yewu a e be samsons bio e de yanyire ho ne afia ho hye kristo mu se kristo mu ko na sa tumi ne wo na wiase de e be de ehwe mo yanja omo mu ni kristo slogans no mo wo no because sana addition che yanja slogans omo mu nim yesu e de ma wo no owo kurade an kwantime me de owo kurade an kwantime because yesu kristo be proof sa say owo so kurade an kwantime and this is a slogan I was say yeah Christo for no ye fakita na ye nkodi omo munim Christo so nyomo omo ya ma owo no because most of nyomo omo so ma owo no they make it look like say owo is the final say by eno kronko ka na yesu owo because you feel say we na wudi ana say eno ano by you Christo say na disan yi kwan dia and you be ka so owo kura dia nkwanti meje enya sa na te me da ma say Christo ye fa edition NCS na next week no ye mfa mbetoa so yembehwe ade to so enkro no se love driven ministry and so somadwuma a odo na ekanyan no eno so yadusia powerful but yemre no kopa yenti no babia obia no si utra se na fe mema adabotwe enhira so kra ma ye yemo mpanya mema oso dimafo yeda wasenimre o sorry ho asema wode ama wo ma yesrema wona etie ni ahwefo nyina sabuma ntiase wo mu nyame nkronkron boy me ntiase se ewu ayewu eyena na se ewuda wo Kristo asenu na se ase de tie bia no ba se de sorry frɛ wo fo mu na ya dance no yesu ye besore na wo de ye kosrom ye kudan sada we ni embotaye we ni da so ti fahye ye de anwumre ewo nyame agya nyame oba nyame nkronkron dim ne yasrempa ye amen amen.